Obuase West na titirani di makata manso obonyokoye wo Obuase West no opanyini de nseba hodo atodwa no wochese mrase bedwafo obi biara ya odi dwuma ewo ye mpotem ho no wonhwe na enema ntumi nkoye na akata manso obonyoko no enyefe ewo mpotem ho ni nyina de nsemi tudwa bra opanyina wo no wokofa forms wo hwe se obegyina no ato no so abamu abe mrase bedwani Ambrose Edwin Ensako ede ye forms no kokoma mpanimfo so wonre na brepam wonto no so aba Karim Seidu titirani ya wada NDC amanyoko na no ewo Obuase West abato mpesua no eso oni Adom Kasee atwetwe nkomo akyerese enipa meyenu na afa nkrata so pese wogina emrase bedwam dibre ewo abato mpesua no eso odito wachitafo nyina nim se ento abo a wo beye no wonhwe se ede nkabom ebeba isanse empapa mudi enyade ebema wo mo edi nkudim afempinu ne aduonu nan abato no emu esi ade nipa meyenu na omaba fare forms no nyame adom so sesi ano omu nyina so ede aba na sesi ano eyebusua ntokwa yani me as a chairman omu nyina ya memma mini mini bi me hwe sane ebeya ya beto agro no ama ye nyina kwa awieye but me de me bom paye say de obeba betie ma asam mini betuma ejuma onu na me bom paye say nyame mboa no ntun wini no mbra na mini ejuma Ambrose Edwin Ensako nipa wakofa enkrata yi ebi no kyerɛkyerɛ butayenti a wo presa dibre no sɛ wo hwɛ ɛdɔm a egu ha ya NDC delegates about 95% ɛna wa ha enti sɛ yɛka yɛn nyinaa yɛ ho bom te sɛ de yɛka yɛn ho abom yɛ a bibia ni wɔ so nyame yɛ and there's always a first time enti with good strategy, good planning, Obuase West NDC ebe wini 2024. Asamanso amanyoko NDC wonom akache na bia mekwa akogina no Essikado Ketan abato mpesua no eso na opanyina boyi ni ti ya opeso wa Premtobre Kasee bedwa adwane wo hono no Dr. Grace ayensu na nensamo wakanyina no se ade ba ko a ahye ni nkura ma wo hunu se brason so Premtobre Kasee bedwani ni se botam wono no nyaade se mputu obi akoso wo ne ha adwen pa ahwe bi a wo mo ato aba na nso wo mu nhyede hu mputu obi a obedi animu a obehwe mane ma adane Essikado Ketan abato mpesua so bia NDC amanyoko no entai endim kunim ewo abato bukura sesei nipa wote adwamu se mrase bedwane jegati enche bia no wode betu dwase opese okotu franka ema NPP amanyoko no na kyerese enyade beba biem Dr. Grace ayensu wura wabo ne tirimupo so opese wodi NDC amanyoko no enim na okopere mrase bedwam dibre ode ne nkrata akoto ho na oni Adom Kasee atwetwe nkomo ede tu dwase oba abato mpesua no so a empuntu nhyedan kɔ so ewo ho ne senti wabai wo behwe se de wo mu ye nyina wo beye ede ama wo mu makafa mu nomination the mepedemigina wo NDC wodin wo Essikado Ketan constituency since all the mepedemigina ni the yan constituency ya kechi wo bibiarem etwenyen development nkanka etwenyen ketesema na yen brentemba wendwuma semma na ochire Essikado Ketan constituency de yakechi kra etwenyen ka akwan ehwe baby pie for Circle Junction na kanye mponyi ka akwan no do development nya yin Essikado Ketan podom de wa menyin because yen MP no ori elections the PSM 2020 wa kadampo abato mpesua no so vice chairman Alhaji Ibrahim Zakaria ya wono energy Dr. Grace ayensu nkrata enso ene Adom Kasee atwetwe ho enkomo mo wehu no ende ye NDC me hye de afia ne biara we parliamentary candidate fofo ya nyoru kasa sisiare ene da ekoro bai ena nda so nyimpa ebie ma me ka nyimpa ebie na mati ye nye baasa so obi bababi wa no biara nka bido ne yentumi enkyere but the kasa ye dir mo hone de ye nyo bia nkokun tokwa de nya wa mo ma na jinjam apansam na wa se man ma youth no wenya wo hwan na muntun anwan na ye hono wo ma sotwe na yo ye busa internal elections a yere ye to biara obadi krate biara onimo biara adom a wodi echi so onimo biara to bi ka so bi ahoba ekwogu PCB no hofi na se the peace no win na elections na afi ma na rekwa out na akwa hofo no ho another campaign yere kaye